Arefo ye mamu nyina akwaba edemoba nyansapo kasamfuni so nyansapo yasa ne modi ehia bi ma enye asenketo akra so hwe sedi mfuni na chase a etwagu na eye areho eye enibre so enenne ato asanteman ni titu kura fense krapa wa asanteman temano na ene so hwe dia na yese eye Krapahene na Kwadwo Owusu wono ena wadane ato a wokwa kura fra ne ntuma wotintim enuntim enam so ama empanyifo adehye busua no ene oba ahema wo krapa wonu gina mu na afi wo mo ya amamre ne amane se ne be ya akra wonu mu ebenya baabi na afi ye na kwa akotokra enuntim ne se wo hwa ekunafo ene abusuafo ebo awusia domaboku gemu na ye den twoma ena afi yenya ahaban ede atututu kuma ni nyina ekire yawdie wonu maduane asa de ubedie ene areho ena sese wonu mu bumu na nenam so ama nyansapo kasamfuni nso ababepimu ewo Krapra wa santemantama eben edwoso eho ena yewe sami so hwa o hima no awo Krapa oba hima wono ena woni dom wono bayi omutia wono eba bebi adwumadi na nkasa ekoso a enya asenketo oba hima eni abresan sese die wono ena bibia esini na so na ebonu kotudwumu sanse ne hene a wono ne kɔ nakra na wono no efa adwene efa kura fense Krapa ho ni siesie ni mpuntuo ne nkan ko bebi so asanteman so no ene wono efra ne ntuma ewo tintim ne ntina oba hima de wo se ni be so hwa oba hima wode ade tuntum na de abontie nyanya haban ebunukom saa enso ena wode ntwoma ebi aye ne mfuru na ebi nso eye ne maso a oba asanteman ha no sedie esi eje awufo kwan na hu se obi afa no se esiesie no a aba mono no ekire aduane a sese die ehwe aguro na de ebedie eho akwa ye den na sese die ananse ye ba ba wi abo ne ada afi entwoma na ekire dibre a sese aba eni yawo enunti ena abehu se yedi bia ye oba hema ni komu ne momaso ne mfunu ene na basa ho a ene yi wo be oba hema no wono ankasa ena tese fidie no eda no so mpirimpiri a wagina entwini edi na chi na emprempren ya ne ntentem na yenkoso na afeye na Kwadwo Owusu oye na nka oye Krapahene no na bakwasem edoso enso yebebo moden na nyansapo yabonotofua na afei yamyahwefo ne atiefo a mo hwe no mo nso mahubi nana ankasa edin ede James Kwadwo Owusu a wo no afei apema hankro aduonu ennan nimu na jese eyekita wonsa bosumi nimu ena wo nana a enye asenketo oba apanyina wo nana eye maame akosua duako a wono no free Krapa adehye abusua ye kan se bretu emu eno ena ofri saa enso ena opanyini Kwadwo adabanka a wono so free bomso adehye abusua mu wono ne eja a wo boaye ema maame akosua duako wono mo ewu James Kwadwo Owusu na wo hwe James Kwadwo Owusu a na jese na bra bomu ansa na wo baba bedi Krapahene no no na yese oyobi a nani nhyeda enye amanyosem ho saa enunti wamfa no ho enwuwuramu ene ade a ewa asanteman ha no ne Ghana titiriwu yenso no ebre ekọ animu na no no akosua duako eba ye friend James Kwadwo Owusu ebo modern etimi ekọ animu ema menemo ekasa yi no na yese wababa be wuramu a ene asra adwuma yi wode no ho ade akọ wuramu bi enunti se wode wani echemu Gold Coast Armed Forces a eho ena wo hyase ekodi ni dwuma a wokosua ye kasa medics a chese eno no dwumadi a wokodi ye wasafo adwuma no sata no onye mfinhie donso afi apema hankora aduanan eba akomu na meka 1941 a na ni nyina emu no wo boa ama ne ntete yetimi akonkan se osreni se wo hwa asamiri okurani a ade atoneni no wono ena mo hu se okura bibiti sepomemu ya ma ho fita fufuo afei ahabanmu no ekura no abamuno ni bi ebubobolitim ena afei yehu ye meko kokko nso ebolitim afei ade bi ayese ya wakuma bi enso ebutu na pampem ena afei ne nan esi ebi mu a ni nyina ntintin ti awamu no ekire enibre so hwe wo mo mafo mu na hofade no edam sonko a ne de ni kente Asante ahosuo ena edimu akoten ewo mutuntum abamuno ena afei akokɔ srade a eno so eho asem eno nti okurani a sese de ade ato neni no ena mo se watwe enya asem ketwa ena fom kra enibre ye mu oden ena ato oba apanim na so oba ye ne deye e wo se omia nani na afi wusum na oyo no saa yenko yanim na yento aso ewo nana Kwadwo Owusu na bakwasem ana ewo hono Medical dia to jam mo say Gold Coast Armed Forces atemo no se die yim no
afi apema ankro aduanan ba akonumu na je se enye asem ketwa kra medics okokusua ya ni nyina mu asrafo adwuma mu no ko ma na se wo mo hwe se ne be ya e prepra be kan se okoye wo yare se nia ne sa ntintini ti awa mu ano no na dwuma okokodi ye ewo asrafo adwuma no emare mfisa me ne wo kase satem nyina no ne wiase kokese no etata so dindindi first world war eno no enye asem ketwa na etemu dindindi so hwe na ho fama eni suehunu eni aniedin tu wache wonwom wonyaye ewo ase adwuma no ma ema wotimi ekwa animu ebo no homodena ana enye asem ketwa ewo no ma bi okuta general hospital afi apemne yofuiso busunu ankono aduanan ni mu wonya akwan ekowura ho no ma na eno nso wodi ne dwumadi afeye woko edikan wo wiase nyina first world war no edikan ebe awiye no anase de etoso mienu ebe awiye no na Owusu anasa atem James Owusu anu enye mfinhia aduonu ebaako na eno nso ho asem no na enya asem kra sa mesa wo hwa yempo so hakakra ne yenhwe de ekoso mfanyini ya eka Asante amambre Asante amane no omu se obi eso yawa kese yawa na eso no eniema bi gugum na afeye eso okwabenane a wahye batakari a anu odin pa emare mfi Asumankwahene oba Asante mantem ha wonie Asumankwahene wono na sabia kronto na nanma bosomfo nanma konfo ni nyina no otua wonma no na ebreduru sedi anasabe na dwumam na asɔre enya asem ketwa wei wono obeya amamere ne amane de agina mu ansa na yetimi ahwe amana na Kwadwo Owusu yetimi ape akura amana kwa eno nso asɛ ya kyerɛ mu de akyerɛ mu sɛ oba Asante mantem nipa na sɛ akuo baasa tepaman hene na afi agona edru baabi nso Asumankwahene ono nso tumi ye fufuo na bat ni chiniye anase na fade tumi ye fufuo ti emane nya mwanwa se mo ho sekini ye fufuo bi edimu eba eno de yakane nyansapo kasa mfani so akyere mu abakwasema da ho se ekuo ba asen na se nipa ba asen ye wonu etumi eye fufuo emfa ho se opemso efra ko jan kuntunkuna na se kobene wonu de wonu etumi ye fufuo enti ena na Asumankwahene wono ena kyese wote apakan mu wo ba dwumadi na se na afi amambre ne amane no efe akono enika ewusa areho aba enso hwe bi se ya ma onya suehu famuofutu na de bibo okotodwuma de eka nyina ne se Asante ewade Asante wa amambre titi obika titi ewubi ekire nyansapo da be pia ne se ne etie bia no yebeko bia no yebemmo hu sene ehon nsem esi etie ewo ehonom afi yanko anim satemu de na anase James Kwadwo Owusu na wonyanye wahene na nani abere sanse satemu no na bema ye bema wonyina mfinhia duonu baako de na ese enafom an na nso satemu no na afi na eka no ba amanyesemu eno enye asem ketwa ewo eho no mfinhia duonu nan no ema wonya akwan ema ukopie mu yenhwe de Asumankwahene asaka kra wodi ni nkunya ye beto so no nana eno no enye asem ketwa wona sesedi wo sanfom wokwa anono enti James Owusu wonya mfesia duonu baako mprempre nana Kwadwo Owusu woda fom afra ne ntuma tintimu abakwasem na yegusu ye toaso mfesia duonu baako afedi wo panyi anasatem kra ba mu otimi anyini ama mfesia duonu baako no menim okasa yi no na wonya kan wa agriculture asweye Ministry of Agriculture asweye wo hwe nnuane ensem so watumi akowuram yesi wakowuram keke okowuram ene wakoye control officer kwani control officer ne ekoso ne eba ne ewuram ne ade nyina no wono na akoye asukodoma waye opanyina otua no awohwe wo Ghana Cocoa marketing board wo enye asem ketwa wo hono ma remfi anso wa okoye customs officer wo atebubu eno no ni nyina no na wohwe kokwa efiri ye memu ni ade konkrofo amaso no na ndi kutwa wi se hwemienu santem hwe sa me se wo hwa den na Asumankwahene wawura ban mu ho ba bia sabia kronto ye de yewura de ato na ya hye na tade anase ye fura ni kente kama ahye no se ohene se ne ose otie pepe no eho no wakwa akowure ya akoya amamene ni amane awia wase pie achese wo kwa na yese kwan da ho enedi ekianeke sabia kronto Asante kotoko sifunu bede ne nkwa menem
ene ana ye den a obekọ ekura na afei akwakotoa na brabo so se de Asante yenim no eno yenkwai atebubu amanten se de medical aka no kokọ awodo ankrofo area di wura mu no wei eye nkyra ahene mo ademfi wo na wo fekuo ba akumi tina wo se wo free nkyra mo beka ya eho na tatuo eye Asante ma bosom kase ba akufri ya obaye Asumankwahene ediasa eno no yenko yenim wa ahemfo no bi ena wonu guso a wonu mo bedwumedi na sena enye asemketwa ya mo de beche ye ka ba kwasem no ena ye diwe no so frafra ammu de ye ko ene de ye dru sanse eno so eboa panti mo fanche Asumankwahene no ena wasa afro atana na pakemu yenkoi esukọ no ma wanya mfinhia duonu ba kwa se de atebubu amanten kokwa nkrofo no nam eye kwambone su area mu di from mai aso eye so no won wo hwe me pa cho we wayo brafo de ofre tuntum de abon mu akekere na esa de bi dan ko mu se eni bi sa no wayo brafo yenko ye ni mai Asumankwahene ba ade na eso abrante na na se papa no a sabieku kwabana ni mi no hwe no mu ese ontumi nyina ho na wo him so no e ma ne nyo se eye bibi kwa eniema wo mpa ne free enti no satemi de na Kwadwo wawura mu a o amanyosemu a na tese wo yoyi tije nso Owusu ebere akokase we wiase nyina de toso mienu ebe wie no satemo na afei de a engresi man wonom so omemu ha wonom bowura ye no mbefa ye nomum na wonom tena ye konso no chance den de afia pema hankora bionumu a tese na enye asemtoto a afei nana amaya wodo no eboabo mu a eje wo mu nsem ye be ya engresi man ye bedidi wo mu so no wonom beje wo mu de afiri wo mu nsem ti ma remfi se India man no na ye oman ye di kan ya afia pema hankora bianan so no mu na wonom di wonom edi free engresi do ni 1747 a wonom de wonom ho kra nenu ne ka se engresi broni bi ade ba ko a sabi wonom suaye na omunya ho nimdie de che ye bidi man ya ka engresi fo be di ye so no se wonom de wonom ho no sabi wonom de wonom kasa ene wonom amamre na ene ye adwuma de eja
de bia ye kan no ye de ye ho de nanso English broni kasa ye fa na mmom wo nim de ne ya mfa India de wo fa esua wo technology ne eno ne ama India ko animu no saa tem na ene Kwame Nkrumah no boaboa wono a wono so penya bi egina so na afi wono a pe kwan mbefa so ama man Ghana abede ho enu nti Kwame Nkrumah bo modena saa tem no no keka bom na James Owusu Kwadwo no na odi akire eka ho bi ti saa ye ka wo manyi kwan ye fa so benya afa ho di CDP amanyuko na saa ye ntimi ni James Kwadwo Owusu emfemfirime prempremi wadane ato a obeye krapa ehina enye asem kotwen nti saa temi die na se Kwame Nkrumah se de meka no wo muguso a won boaboa won mo Wokusuo 1947 ba yenimu ema ekokowi achie no World War II achie no Kwame Nkrumah ebobo modern eba beti amanyuku efense Convention People's Party mo beka ya anche eno saje for Dr. Kwame Nkrumah be Ghana mampanyin ne bi ono eche no koto afiase no na saatem no na Kwadwo Owusu eneye wadane ato ye pe no korabie yi no na odaso ginam se CPP panyimfo ni bi wa Asante mantema yenhwe ye ekoso ewo Asumankwahene abra wafro tana Abishafo na chese yeda so ejinema enya asem ketwa abakosem ne de fa nana Kwadwo Owusu nwa na ebusu de baze se no krapa bahema na wotiwe ya wohwa eye Asumankwahene na obusu a wo chiacha de ani die de ema empanyifo eja obeto wo mo ewa ahana se de Asante amamre ntien sa eja opomso kura bi media ase a ochia enti na chese Asumankwahene ono so bedi so na wa yubi sa pepepe Satemi James wonye mfinchi aduonu nan beka CPP amanyuko Kwame Nkrumah mo beka ya yeche no okoda afiase yeto aba nenso no wonmu di nkunim ema enkunya besa aduasa nwotwe no wo fa mu aduasa enan ye Satemi ni nyina mu no na James eka ho afi apem ahankoro aduonu mu James eyi no ema CPP yeche ni tumu no na odaso ejinema Asante mantema oboabo doma no ne ade akeka ne ma bomu a
enti echiri ya Kwame Nkrumah afiase a wo ba ye no James ye be yin se Kumasi municipal director anase panyin pa obetu Kumasi Kuropon abegweku ya na enye asem kotwa ti se wo hwa asatem ni mu obomodi sua ade ko nyiri sinemu ni ade nyina kokosu e kwan faso agiche nkura enti Kumasi mpuntuo ne chechire ne ade nyina no za James Kwadwo Owusu eneye na Kwadwo Owusu a na wo ye Krapahene anase Krapahene za no ka ho e no baaye e ma Kumasi nchechire e ko nkan ni nyina ye adusua ene atumu acha enyaye enkra ni chire mu a abra ye che wasaje for Dr. Kwame Nkrumah no so TV hia pa ene hunade ne anyinya de wo fam na nso wa mpa ba ene oboaye e ma Kumasi enchechire etimi eko enkan e wo honma enye asem kotwa Vietnam no nyina afia pama ankra dusensia wodnani chire mu Hanoi e no ye North Vietnam a okoye koboaye ndi satama Kwame Nkrumah eja ye betu no afiri akunya so na kyese James kura na oni wo memu a woko na wakosua de abebo ama nchechire etimi akonkan enti na henie ndie nanu ya afiapem ankono aduowotwe enan afiapem ankono aduowotwe nan mu 1984 ena kyese krapa adidie eto no a wo befa akunya ne se nana Kwadwo Owusu ebetrase a odi adi ehonso ba ye no inim de ode boa ye fetetetentre de mo man Ghana Asante mafa ntima pafira ye ema Kumasi mbeka ya ansa na oba hema Queen Elizabeth ba wo memu na afia pema hankro duosia baako na obeka se Garden City no na James Kwadwo Owusu wona na oye meyo e okuroma no krani no wono ena ogina hweyi enti kwan yo fa so kyekere Asante man ana Kumasi biedua niama ne ye fe no eno oba hema Queen Elizabeth ebepia no afia pema hankro duosia e baako na Garden City ampa a wode se edi ni man di se edi no kra no betimi agina so ne akasa bakosem ne de na Kwadwo Owusu krapa enka no oye ohene no wono ne modimbo eka ho bi ene ma ebinya saa edi abujafo na kyese eno ani gu sami so hwe hiahene ena kyese wote ho na na se wabadwumedi na se hiahene abakwasem de wodi nyansapo na wodi akidi a nya afi ne ba bekire mu e wa Asante mantwe ka se hiahene a eye simple mepacho enye obi a ehia no debi na emom obi a no hia ohene ba a no hia ne nkire mu ntintin ano na wo pe nkire mu pa ne de a ko nyansapo YouTube na hwehwem obehu na wosua ye be wie na na abakwasem no kra na ne nyina mu no na abedi hine boa enkanea mpuntudwuma suku ne kyese bibia e wo krapa de krapa tememufo do boni kutwa wisi ehunmi ni santemu de dia dance de ehu se na Kwadwo Owusu obomoden Presbyterian Church ye eho na okọ ya oku ewura ya ne yerenom sabie ku sadie nyina ye ni Asante eni Ghana ha no na ohene owo yerenom a wonom boa no ema na didie no eya akono eye efa edu bebi rukra no no omo kohye won ma wade mu ekena oba no ne nto sese saa Asumankwahene na wote hɔ a abusua no nso eba na won mo abema no akwaba ewo hɔ no abujafo adofo ba yi na sibi wei eyo sofo mama yi din dudu na de omde friend no no na won se waba abechia Asumankwahene kama akɔkɔ nti
abusuafo adafo ene adehia bemponi bi ena wonu busu a wonu mo Asumankwahene atenase amana kwaba ti abusua na chese eno no James Kwadwo Owusu edia ne na ene neja ede ewo no na afeyi unity wayire Dr. Kwame Chin no Dr. Kwame Chin protocol mpanyimfo na ase panyimpa ono ana ye beje wo nkosa akwa aje no na ono so abechia wokono krapa de hie busia no ono so ena ono toaso ono echia no ne ma siafo se mote ya mankasa wo mosaso omo toaso ni pansa so omo toaso saa kasa wo mosaso a enye kasapa aye kana sentimentam e kasa ni omo toaso a ono echia no ana wono mato santene saa de wo kan saa etwaso yesum nti adehia busua ni bi eno mato santena wono mo Asumankwahene akwaba eno eji busua etenten ene ne tie wamu no na ese nana Kwadwo Owusu sabe afia pema hankono aduonu nan afia pema hankono aduonu nan edibesi mfi champi mienu ene aduonu yenu ena chese akra efra ne ntoma ewo ne tintin mu abra na nkomuguso a ehwe se ne mfinhia na ekọ animu na wombedi na wakọ mfinhia be se bi okono nwotwe ene nso amowo a wono nso akwada nso ade hie nso akra nso panini no ode nkentin keje bi se on plenty otebe se tebe mu ade ne koi asa ene eduso wasi okunu na ade nyina ni wura osambe ma ya boachi abrankesi sania okasesi okunu suoni wasi asamba fi onyansa 40 na tesu to fom yeye na mpapo tiebu na asam na nyane pomase bere
Sanya na Abre Jawka Sanye, was in an Owusu. Bramete so the Aquato and Yam Shemi to us on Princess or San Penisi. Mobana Kwa was what you were on a Bamans of Waka, a Boma Jabu Fungu, when you are buying. Sanya Okasian was one year, may you are enemy Bunia for. Essence and Nabunia Bapa Kupa watch as a force as a solid thing at the Abercha, 2 farmers say. I saw Sayo Miaba, the Santi, and then Mr. Minyasa put one be Yamasia Manaya. Sunny Adena Kumasia Brecha, Wakasa Sili, was saying, Penis auto pen one more to crew. Yanfanto Akranasu, the Watchambu, the Nibabosu. I want to bear matching February, the Bram Pound, and now Brechas or Badani Kunachi, more Bompoi, Bear Maya Dia, was several to the Patagonis and Motopetia, one pong from Yefabinton Penny Bed and San Penny say. When they can do to Chija, or in a man and Pimpos, the child was the enemy, was it doing his head Woko, and Nochi, and Wakasabim, was so crying Tama. But they said yes or D. Akraye, Wavako, Samawa, Sunday was the enemy, was the Akrameda over Median war. As some of ya, Frinciano Summon Penida, Frinciano Summon Penida Nemaya, Nintimani, the double, Yafacha Yadin and Agudu, 1 year per Yamuso, Yafanya Akrakoi. Everybody is your door. When your neighbor was able, not suddenly, you walk past the debris, a bridge and a Bacasasi, any, say nature or see any. And so far came one boom. You may hear, as I said, because Yaba couldn't attack Rebuso. And some number featia. The woman had a chair and I could do so the Brabant Conserva. You Bama Yamra, and Penaka and Rasanya Bama and Bama. Bama or Tiscaya, Bama, them more bad than a Chima, their chia, or Bam Pogum Penaka to be able to pay the Fibidi. Those who have been our concert. One song man, Mamma, see you, Yamra, Yadina, Nakraboyne, a brown was on the Yeti Santa Nicrupa Pedia Court was a Debbie, Madonna. I saw the chair with Pampa of Fona would be a little. When as a funny answer, so was seeing your quarter missing the wool. I came one boom, put to the Macras, or should you wait in the Kosovo? Or Brefon as a 4 year name, Papa, Nasi demo, and Peninsula Penana, what you assume to natural Kosovo. Or Brefon in Namu Tachara. The Katrama, the Panicu Nasi for Nabasamun good Yamudia, and Dianiaka, Nias Ampa, Niasa and also, when you are affording a brief talk from my point of your family, and now sway, who now concert. One song man, Mamma, see dear Brook, Manam Pimbo, yes, Yeni, Ukrayaja, near Detre, yes, a chef, and you are afforded what Jawa can memo. Woman, oh, yes, I quack of Conquest was a fighting in South Fossil, was South Fossil. It's some to be past some number fee. Now, so do you mean one song man, Mamma, see the Ekasacha class would be. Mana Pimbo, when I'm Pimbo, it's your cousin. If you're not for Jenny, anyone in Kaya. I've been your clients who, yes, your clients who will be in turn sans rebus for. And Diana Yaka, you beg the same penis of one thing, yet the same was watching, no answer 4 years out also, dear, and now much nothing. Or 2 4 pentant to Mikayi, now then you know, I could go soon, said that's nothing. Let's see a man enough for mammy, or call their mania Copanura. Nadia dances and pa, our dear won't come for them, ma. It's in so 4 years with me. Yanani Peninsula Spontain, or being to answer was your for, that I won't carry the young fancy, and Yakura coin. Akura, or better you shake and his kumbo. The water baby, I won't grab a group on the show, my car on Saturday. You won't play my bush for, and Penis, I don't know the Yapaya, Yakamaya Pons, you yes, 1 year, 84 Yakas or track good you bush for in a year, and watching your friend talking. The amount of my Yakas and ye, yes, and young hunter and young among. Said a woman had dead and not could do Suda from one. And I shot of him as some happens here. Nampatia pay in the church of Boatin and Pina Trassi. Yes, something to him. And now the Yakasani. Yes, I know what some say. Bridge your pass Santa Maya. Whatever and the Bramas were 2 for Santa Hene. As Santa Man, because we are at your person first Santa Mansam. I have been saying, you're about to touch them as well. No, I'm yet to go to Kumasa Santa in Crombo. Many penny was a younger. The near bring that was it. Your physical necessity, man, you are in the casino. Never in the Nelson is a Kodam with fear man or penny myself for person is not sign. I tell you, Sunny Akasasi, yes, young Toma, yes, Cadia. Now, so do me. What purpose a prampa will put to Pocom assembly of your body to some princess. Manu Susan said, what so many men must say, Ampa, and brown one, yes, so man. No one that a prayer was open for you. What company is it to my young fly? I already am about to catch up with some years and now we sit down too many. Never more acquired you, on Fanconsiado, and watching, and you cry your time. Bible say, but I can't go to one better than you. Yes, some penny jungle, and that's what I get for continuing. Yeah, and that's a one. Now, the Masra, yet I want to jump from you. Yet, that's what some princess.
no ya kanchira busia se ya ka mbo amaja ku famu a ya ti owo tintambu ya so owo masu kase yaso ya pe owo foto ne abose kompani sum na so se na uso dio me ne mama ekunu na mama ma nyina akasa sie Organism 5 million. Shram, Sada, and Drusilling, and Tulinsi, and Suso, and Pro Abusena, Yabagi Adas. Sir Michinaha, Namichinaha Macrobi Asante Ghallywood. Or 2 4 said to have a view. I take a course for Asante Mebra, Ninti, and Michinaha. And say, and about Asumankwahene, and Abusua, and then Ma, and then another Emma would tune for us to say, Ejisu-Krapahene or Chenny Ashabine, and Ejisu-Krapahene. Or 2 4 say, some pan Krapahene the Abasono, send all the Hawa unto me Manico Samadeja, Amania Quanso, I was so bad, no be China coin. I don't see Asumame as a memra image in a home. Nami yebi bia kama emfama no anu tiba for wadama one nananom so tun force ma me ba ya o se nam se ni breba yi twa nsenti ba for a obesi nanan wadama obro ni nsapanto tie na fecha safie afe abusua dia to wani o mo so bro ni nsa panto mienu abusua ensimo so na mo fecha safie afe Ejisu-Krapahene empanimfo enyura twi omaka kosai anu nti omu nso ayensa anu so pantu omu nye ne nyu omu de so ayede nanim ba for wadama otumfo se sene ne brim point da ha wotumi ma ne nkosama deja anu nti okuta entuma ofuo bonwire nsadua so kente epo ne ami nyina ho na me fankata ne so otunsie do awanyama ne eboso bia bo akire nananom ba for wadama otumfo se enya nipa nyina na wo konse do a wodi sika futuro si wo mo na Krapahene ne som panti okuta ne sika futuro prejan adiosia 9 ne ame nyina ho na me famu na ne achi oduru nsia do na nananom bisa ne se akpa na sika futuro wunya ne hina osome som pa me kosom sante hene enenne wodi sika futuro nya akwan ba for wadama no tumfo so ame ma me ba ya na de o se no Asum befam kakra du fortia me kwakus back for Asumankwahene wadawruma biura faso fam me kakra mijra ma na kwa bia no toso me hansa Asante yemani ntina mijra enche bia ne back for Asumankwahene ne abusua ne ma na ma sote na Krapahene watuna ni ahwebai na imabu na asu na ma se monkwai am kwa ya Asante amamra sana fata mfanya maade yakwan hey mama me ba ya ba fo Asumankwahene na ma se ani breba twa Asante ubro ni nsasrada sana na Krapa mpanimfo musumu bro ni nsasrada sana abusua musumu bro ni nsapantu ma kutane bonwina nsadua so epo wote menyina ho na me fankata na ade soma no sana na ma kutane sika futuro preja dia samye wase menyina ho na me fangu na ade ani achi na sana ma onai ni trunsia do dia busansa na na sa ade we do nya ne hena wase me som pa me kosom me hia nyifie ana na Asante ma de we yaja me kwa fefefe na ma me ba ya na de osie Therefore na ohwa na chese dwumadi no afeedie ye de eba awieye abobwa ne mpompon so na fina ye de abawieye ye ncha de ba kunsu ya ne ye de mpompon so ne mpempen so efra ne mpempen so eye abra dwumadi no e hya ase mpompon so eye abra dwumadi no edubrum yibiwie ya solo kura ndi sambe di aha ene nyansapon kasamfunyini a ye ba bepi ha na dwumadi ebebo ho dawdo di kire mo no yede mu si na ya soro so omodern subscribe share na like na fa wadwen chen so fatwa se de emai medin ene abusua pani
Owusu atumu yɛma mu nyinaa mo ɛne hwɛ a wɔgye ahenewa